makasa kakra. Ye papa asofo no maboa abusua pani Patriensa frɛ mo. Empanifo a mo da dwuma no a na dwuma die mu ha. Mejina Nana osai da kwa ototo miensa Asante Akyem Patriensahene anam ema mo nyina akwaba ewo nyamedi mu. Kakra me kan se ene yeti a Nana osai da kwa ototo miensa ato ne nsa frɛ nananom ahemafo abusua pani ene adwuma panimfo asofo ditietie nyina ne se Nana baayi ope enkabomu ope so ka Asante Akyemfo nyina ka nyina bomu ne ye baako na afenso asaso yi na yennim yehu Nana nadwen se obefa kwan bi so no atun safre onuanom ne maamenom ene ne mpanimfo ne yetuma behia ne yehu yen ho na ebre bia efata se yehia bia na Asante Akyem yetimi efa dwen ne yeka yehu bomu no na yetimi ahia anaso bi so hia ni nua wahunu se ohina sumasini ohima sumasini na menua sumasini enti na yebehia ha ne dikai Nana Patriensahene se o nyina fi hia pa odamo asese so to ne safre mo so ode ose aye oyo na maba beboa ama nne afefoforo a edikai ye nyina behia ye be nyina be kan ano ne yaje ye hu ani ade titru ba ko e ka ho ne se Nana baayi o hu se edipa bi so okrom ha omo ye omo atu hu acha adwuma bi a ye bia no omo do mu hye mu pa ye adwuma no e ma eso ani a omo amfasi kasem ensi wo mani so enti de adwuma di a ye di so wi a saa ni baron ye bebo omo abaso enti se Nana Patriensahene to nsa frɛ adofo ne amanfo nananom a na botaye ntia ma oto ne nsa frɛ mo na ne media to mani mo no Nana mo achina me da mo ase bon sapese tikete ni enwa na saa no boko wa na wo yinu maako table bi a woti ho bi a ade bi abesiso obetimi atia no na afi we frase na odi bi agiji wani saa etie saa na mama maso atie say ya mfa ba kire ebo mo se bi si odi eso a wotimi atia no kakra wani ba ho so na afi why kama saa kete ene twagu no sa bako pola twa enina na sekete no amamre nsai no sa boko na mo yiri maako wa mama bra o sa mamre sa sa
Grandma, you see, it's in nature. You come the fact Hey, Winnie. why are you able to pray? I'm not that. Kitty, any children? To Patriensa. Kitty for Omoya bread, Okam Hoye, Kakrabi. Asante Akyem them up. See, I guess I need a go dream. Samet, I'm ready. Sure. Get in on. Then we hear Marco. Sir. Never. Nana Patriensahene. Nana Dapa. Ananum penekwa. Mo hamodoso. Binti mebo bomu yeladi. Nana mahima. Nana sewa. Bona ane Nana Dapa. Afreya waha. Sade continue di kankaya no. Asante Akyem ha. Yebenkabomu. Enkabomu. Ema asomdwe. Asam to obi wo bompata na asam ato obi wo dwansa. Nkoja. Ema asomdwe. Mi be pie hai. Meni aje pa. Nana bo dwa bi edikan. Mentimi amabi. Ya tosu mi enu nso saa. Na we die. Minya akrata no. Nam se awasa meba. Ya dumi si akonkon kra na ya dem baba. Na mi ya dem si akonkon aba. Asante Akyem. Ya bu ya hu modern pa. Ya dodo ya hu. Ya te eniama eya nkronkra aka no. Epese won mo ya ne ya ti ase pa. School ko. Brofo friend education no. Yankwada amane memu enyina akọ. Nana Dapa
Until school. Baby ni baby bompa Patriensahene wo. Ebi kwa brochire kosua. Ye de ewo ye ha yi a. Enti me stress awofo no a ya behia ha no nana no branche ne mabawa. Mama no momo modern Emma one more and shower school so. They use I see to me a brew where Kurapo. Messia Catra. I told her be a person by door and me back home. Now, me boa me home. Me ready, I remember. Now, Miss my baby, my certificate. Me found for yet maybe a baby, and also me the back Ama ehun abamfa so ama ye Asante Akyem ahemafo me na ye chairman no ase ne sen Ghana ha nyina ahemafo sha ase ahemafo keka ye ho bo mu no Asante man nam ya president me buama said ahemafo be kan ho abomu na wonu na be ekuo no mo no obia nso hu se school ko na wo mani so nkroda nkete de nursery no Asante Akyem ha ahemafo no bo modern enti no mesre awofo no ayewo ha no entite akoda no ko school a uba bo modern asho na didiem ne na ho siesiem eno ba hye nkwada no kunan amena ni anje school ko no amwatimi ato aso abeye bibi papa bi amaye Asante Akyem ha ya waya hospital so ha ya wani ama ahoro ewo ho se de ye hia ne nkabomu ehemfo no beka ya ho abomu ahemafo de ya kasa ya marata nti ya de no anya den na dia mesra mo ne se nkabomu no de mon kama ho bom ahemfo no ema no betumofo ahemafo no betumofo na bibia na trese akoyi amaye Asante mamu kwampata basrefo no baaye no sukuu no paa no efrase Asante Akyem ha enti momma modern na momya ntoaso sadi ankwada no so de bahoa won ho ni angie bu brabo ne bia potete won yi a awidi sembia e mayen ha ankwada no so emprewane ama bia ye no potete won yi a esumetwa obia nsiansa no djuma ankwada no mayiwa ne memuwa no ni nyina ne kasade ebeboa ama nkwada no atie wa awofo na wo papa no so won tete wo kasa ana oni ye won sanom wadidiem na nkwada no osua na bibia ayeye ama ye nyina edama city ya besra urade no aboa ye enne ye ade di kai 2016 Kunyina mo kwa sorry monto aso enkwa sorry mo menye dakro drabehwe obia nsesa ne suban wo bo yira efe jai wo ta anuma ta so kakra
If Sanasa wants to know what's our Banoswa, what over police station. I'm a person for Swissy and Madame Bon, some can say you man. Nanti me crowd or see ye Sakayo to Bible. Ye bro ye no ye in Chakra. Nana Patriensahene in Yagra, empty to dia. Just a hosting Kenya Kakra. And now I dancing. Nana Patriensa Traditional Council. A great television man. Okansa literature, ya pesa yemu yemu. Na yaka yemu. Yes. Midilisa abia ehia pa. Yes. Oko amante mi bi worma. Regents mi bi worma. Literature no be regents no. Omo e ka mu pa. Yes. Oko no be any voter regular. We saw what come on pa. Yes. Enti omo kwapwa omo. So yeah. Voter regime. Anaso yesu ni kwa de. Yes. O sheri pe obabia. O say bia no. Yes. So omo fe kuma akra o tere ni awo hia. Yes. Enti se school mu kan e hwa. Se edman e hwa. Yes. Se contract de dey ma. Yes. E wa wo bebre awon de ma omo. Yes. Na omo kwa bo omo no. Yes. Na ma be bi omo fi. Omo ayi do no e tu kon no. Na ma be omo fi so e tu kon. Yes. It is said na ade papa ro jama. Yes. Se na ye bi no ho. Yes. Na ye tu anamon. Yes. The share Nana Patriensahene. Ene na ma shi ha ina no ma fo shi ina ko se. Yes. So na bi odi abaya bi kwa no. Yes. Me de me ho e be shem. Yes. Ame ka bo mu no aye den. Yes. E mo bi ese se etimi ni bo Asante Akyem bia no. Etimi e di aboa. Yes. E ma se se ma wa bi sa akonyi. Yes. Nana Osei Dapa Otoso Yensa Patriensahene Meswa Nana Patriensahene Nana Mosihene Nana Bansohene Nana no amoha Nana Patriensahene Mamu nyina akwa me mamu afinshi apanso abese bosome nani mitia me na chikakra se meko hwemachi aba meko ya meko hu se ne meko so na me adum abosome mi nsa pepepe na msamba na me ebe kono na nana afina oboni gwa kase enti me ba beboa ne Nana Patriensahene na de shi aye beboa sima ye kan ne ha de si ha nyina no me ko ye ni nyina wo internet so e wa America ho a kire se Nana ina dawro ma sa adwumadi a wodi ha no e ye school no a wate ne ha no enum ti no bibiara ye ye ne Patriensahene bia no internet so aha no mo de sese afidie ni bi kra me hanso wo ya emma ntime ma papa na no wa de biara akoso bia santemem ha otumfu aduaba obo na internet so na de ten se wo hesum na umuna wo bi hu na osere nso a wo bi hu ni Asante Akyem for any boy started Asante Akyem and so and I'm sad we are making young publish it at the eye me ba from you who said Jeroni bia and the eye and film copy them and to be in Tianka as my Japan say
okofro boado mfaje madru New York na Asante Hene ba na ye ti Asante Association ni de hia Asante Hene na Asante Akyem for committee ni dia so o mo ya Asante for ya just Asante Akyem for ni Asante sasku yo dia bahai ni me so otumfo ate okọ Kumasi a ye de no kwotiro otumfo asema otumfo kan nyina wo internet no so makoka na botiro a wo de bo na baso enam se sa publicity ayenye no oye bibia emfa nko pepam yen kan radio so na kwa na yakata so Asante Akyem ayia nananom mesre mo mienta na na yechi bra me ba Patriensa ha me beboa no ma ni dia konwa no na ya celebrate new year no me hunu se afi ni enya hena obetimi aboaboa ye nyina ohiro obetimi aboaboa afi no wa ya boarwa ene de kire anano anamoni ya ne bonsa kese pa Nana kasa ke afa bibi afimo abako se mo kan ni TV ni amina Nana Patriensahene afi minia Nana adonfe hene afi minia anuma mo ha Nana banso hene ana me maame no Nana jaso hene na me maame no ahemafo aye Nana Patriensahene afi bia me maame Nana Patriensahene Nana bogu hima Nana praso hima ene Nana nyabo hima ene nananum maniji pi se ene aye ene da ye free afefufro yase na minia Nana Patriensahene oba ye afekra mai na why ne se wo ton sa frɛn na wa hia ya nhyiamu ya de dwen yen sa Akyem eman ho na se bebru ebi aka santeman oh Nana wa ya de na mo men kan furu mo men mo ensema no sa ai nhyiamu ya ye hia na ya nom na ya kaka ya no be me kwan ama enkawo mu sonko bi akoso ewo yentem na atoa so enkawo mu yenyina yegitum se ya ade a ehia yie enkawo mu wo ho a ahoden wo ho enkawo mu wo ho a ye dwenwe ye ho na babia sintowo no na yaye ni yie enti de obwama enkabomu abaye ntamo no na oye boafo pa eye enti na ya dawase na me canopy de me kan se sa ade papa yehunu nei ya aye enkabomu ya enam Nana Patriensahene so ye frasie ye nyina ba mana hiayen ni yasom na enkabomu no aye adwuma na se enkabomu wo ha se de binia Nana adonfa hene kan se nanka ye ya yiramu ewo santemamu no meji se enkabomu wo ha ye ntimi nyiramu mane nyeye enuti mo mane hiayen na enkabomu ene ya hoden sa ye nyina adwen beko sa adwumade so ne ya ye enkabomu enam so ya de apagya Asante Akyem ama yenya yegina brepa ewo santemamu ama yanya mu da biarada enti nananom ye nyina fanije na yenso sa adwumade ye nyina amwa ene Nana Patriensahene na frase o bi na Nana adonfaje no no so enkabomu dwumade na oye bibi na ye kwa adonfa ebeto asobo se na adrumi ho
na duru bogu na duru dwaso na Asante Akyem na nkabomu no ɛyɛ adwuma desi a nana de wɔyɛ ayi nwoma esua ɛho ayi adikanfo hwede wayɛ no Patriensa ha na de madwene ho ya megyi sɛ nananom mede tu mu nyinaa manimu ɛne sɛ Asante Akyem ha sɛ nana domfɛ agye kan yi na nwoma sua efra ase ha o Asante Akyem nso so ɛso nwoma sua nso so baabi a yɛatoa so aduro no megyi sɛ yɛtoa so akɔ anim enya ayi suapɔm meboa university ahodo ya efata yɛn ene yɛ dodo a enka yɛ pa na yɛ ayi yɛtriɛ nana netie ya ono Ghana nyina wayɛ university a edi dwuma ama Ghana man nyina me wadi hu nkɔmɔ atrɛ na me hyɛ no nkran no ma hyɛ no ma sa university ya odano no ade a wanya sa ode emprabata bi beba Patriensa ha na bɛyɛ university ama yɛn Asante Akyem o mie nani na ayi ɛmoa bi a obenya yɛn moa Asante Akyem ɛmoa na nsusu a me wafrɛ mo akyerɛ me enyina na enimu yɛnya university ɛwɔ ayi Patriensa ha nya fe ni ebesi adan na daroma adan gu ho nya fe na yɛbɛbrɛ ho wɔ kwan hodo so san sɛ ɔno ankasa university no ebi kuta na sɛ yɛ university Patriensa ebi afrase agogo mebwa rise before them Asante Akyem yɛso yɛdɔɔso yɛnkwadaa sie nya university ahodo na ɛdɔɔso ɛwɔ ha yɛnkwadaa benya ayi university education no bi san sɛ education deɛ sɛ de yɛwura otumfo Santehene ekuta no a wabɔ ho dawuro no education enwumasua ɛne nkɔso nyinaa fapem ɛno nti yɛnya nanamoa na university no ɔmefra sɛ man ɛna ne kyerɛ ya na Asante Akyem ha na adusua di kan baa ya na neɛ adusua kɔ n'anim a na enkɔba sɛ yɛn ebisa yɛ ho na mmom yɛde adusua no yɛka ho bi na ɛkɔ animu nananom medamase mema yɛnyina afinhyia yɛda nanase papa sɛ bronya ide ana new year ɔmeyɛ di no fanso nkoso yɛda nanase nyame nhyira yɛnyina na nkabɔ mu ne ɔdɔ no ɛntoa so man ɛdamase Nsɛmpa number 2 ɛmfa bi nka ho na kasa fo ne nyinaa kasa bi yɛ deɛ me ho yɛ Asante yɛ paa ne nyinaa yɛ nka bɔ mu so abrɔfo ka biribi sɛ divided we fall united we stand enti sɛ yɛtetie mu na baabi ase deɛ a sɛdeɛ akasa fo ne nyinaa ka nyame nhyira mo ɛde ntan paa wɔbɛta akyi ne nyinaa ka ho abɔ na biribiara yɛ kama bon nsɛmba kasa fo ne nyinaa ɛda mu nyinaa yo adɔfo a mohyia me ha Patriensa man sɛnea medi ka kaeɛ no saa abɔsobɔdeɛ yi a yɛde ɛbɛma yi ɛyɛ nipa bi a ɔmutu wɔn ho kyɛm a Patriensa man na dwumadie biara ɛwɔ sɛ yɛyɛ na ɛboa kuro yi ɔmutu wɔn si hɔ ɛboa ma dwumadie no ɛyɛ nkɔsoɔ ɛno na Nana Patriensahene ne mpanimfoɔ ahwɛ sɛ adeɛ ɛɛfɛ ɔmo ayɛ ama na yɛ fɛ na ɛwɔ sɛ yɛbɔ wɔn aba soɔ nti sɛ muhu saa nkurɔfoɔ yi anaa saa adɔfoɔ yi ba ha na yɛtu ho akyɛ dwuma a ɔmo yɛ ma Patriensa ɛho abasobɔdeɛ ɛna yɛde ma wɔn meda mo ase. sɛ wote wo din a
Mmiɛnsa edi kan no yɛbɛma Nana Patriensahene edi kan ayɛ ama yɛn. Woduru ha pɛpɛɛpɛ na wodi benkum agye adeɛ no nyɛ sɛ sɛbi wo mu adeɛ na wodi nifa ɛbɛkyi akyerɛ w'anigye sɛ yɛbo aba soɔ. Ne odi kan ɔpanin Kwamtewia sɛ ɔwɔ ha oni ha na obi bɛgye ama no nso na yɛ yie a ɔde nifa gye ɔde ahyɛ ne nsa benkum na ɔde wodi nifa gye wontumi nye wontumi fa benkum nya adeɛ na akyerɛkyerɛ mu ama yɛate ase wontumi fa benkum nye adeɛ wɔ hene hɔ wodi nifa gye a na ade ahyɛ wo nsa benkum na afei wakyea. Yenti a Nana Patriensahene ne mpanimfoɔ abɔ n'aba so ne sɛ Nana de dwumadie bi esi ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ agyanayɛbea ɛma yɛn nuanom a wɔwɔ manti mu no ɔpanin Kwamtewia ne n'abusuafoɔ tuo mu si hɔ akyɛ yɛn asase a yɛmfa saa agyanabea no nkɔ soɔ ɛno nti ne yɛbɔ wɔn aba so ne no. Mr. Thomas Kwabena Puakwa. Mr. Thomas Kwabena Puakwa. Onso omra. Owura Thomas Kwabena Puakwa. Ono so kan enipa a obutu wo ho si ho. Ebra na Nana Patriensahene ne mpanimfoɔ ɛyɛ sɛ enipa bi entwa asase ho ahyia ana omuntwa line ento Patriensahene asase ho ne enye bibi a ogoni fe no layout ana plan a yɛde bɛkyekyere Patriensa owura yi ɛka ho ɛna omutwa saa line ne nyinaa fi 2005 ɛbɛpem na Nana ɔsɛ da kɔtɔ so miɛnsa ba yɛ nyinaa ɔmo da so gyina hɔ a ɔmo ɛyɛ dwumadie ne ma yɛn a ɛnɛ Patriensa yɛnya yɛ layout a yɛhwɛ so de akyekyere yɛ kuro. Ne ɔtɔsoɔ Yamensa ɔpanin Yamensa ɔpanin Yamensa so wɔ ha ɔpanin Yamensa ɔno nso ɛka enipa na ɔmo tuo mu si hɔ ɛma ne Patriensa yɛtuma yɛ layout a yɛde bɛtete kuro yie ɔno nso ɛka ho ɛho akyɛfoɔ no ɔno nso ka ho nti ne yɛbɔ aba so ne no ɔpanin Yamensa ɔba so bɔ deɛ no. Yɛnsa aka yi Nana osu agye kum hene ɔtɔ so mmienu bɛyɛ ho adwuma ma yɛ. Yɛnsa no yɛduru ne soɔ no ɛneɛ Mr. Kwaku agye yi ɔno odi kan. Owura Kwaku agye yi awerɛhosɛm a ɛwɔ mu no sɛ ɔno deɛ wafiri mu nanso ɛsiane sɛ otu ne ho kyɛ Patriensa ma nti yɛnkasa wafiri mu nti yɛyi ne deɛ afiri mu nti sɛ Owura Kwaku agye yi ne yere anaasɛ ne busuani bi wɔ ha a obɛtumi abɛgyina n'anan mu na abɛgye saa akyɛdeɛ no ama no. Opani Kwasimane entoaso. Opani Kwasimane oha ontoaso mai.
atoɔ Kwame Asiedu. Kwame Asiedu. Patriensa mai adɔfo a moahyia ha nananom a mowɔ ha. Moma yɛmfa nsɛmbɔ kɛseɛ ma yɛnnuanom yi a ɔmboa ma Patriensa. Yɛgyina ha a Nana Patriensahene Anemu ene Nana Patriensahene da ɔmanfoɔ ase sɛ wɔnyɛ abotire de ama yɛ abiabiɛ ɛda bɔs. They say it's the follow the Nana continue a church money. Every time you know, back home, I am couple. I don't think I had 2 years after Patriensa. For our more Patriensa, and more than Bia and the free Agona as soon as you call Bia. And then Mam Penny for more than Bia at 2 years from. At 2 years after I saw 4. I'm more Patriensa, a teacher for. And there you might for teacher for in a Mombra. No, and there any die decline. I for Friar Sim. We are Bibiana and Kabum and Kahua anymore. We are in you. In tea and that day, Asante and Sons so afraid I him for our more Asante Akyem. And your companion for a mine and then I him for our moon grow be brave. So, the present your Patriensa come. Bibia Patriensa for a hat nearbo for a hat cancer for a hat morsel for a happy game for a hat book for. In Jadin, I ain't me and come home. Na ye ma Asante Akyem and Yanon to my baby and friend. I say it's me drinking Bibia with me a cane a bomb. And you so call me up a bria. Bibi ba ko a omo ye afahye afebia mo afahye kese a ewo mo ani so adenti na Asante Akyem fo enya ntimi enkambo ne nya afahye kese ba ko afebia na be kan nyina bom
nkabo nso wɔ hɔ ama mpuntuo nso ɛkɔ so mpuntuo ehia mmabo ne mmabaawa bebree wɔ hɔ a wɔn ne adwuma bi ayɛ yɛwɔ school ne yɛsua biribi na yɛfrɛ no 7 wonders of the world just nneɛma kɛse a wokɔ wiase a wotumi hu ebi ɛne wokɔ Egypt a yɛfrɛ biribi pyramid baabi a esie ahemfo wokɔ Babylon so a yɛfrɛ bi hanging garden I didn't think the intimate yet 7 wonders of Asante Akyem. And the person free and there in the can be home near her said, then Asante Akyem. A bit of ya, I crab a microphone so a back. Like a mapoon and then my boy and yet a tuma. I am. If I saw Pia or Habiano. Otimi nya no sane na adwuma eye na Asante Akyem eye kra hwehwe enti enkabo mu ene mpuntuo enti ene meda enyina ya hye mu eda edi kan enti ebe fiti ase ne adwendwen ho ye de ye namfo wa mbetimi aboa ye tituru ye mrofo ye de ombeba omo banso a omo Patriensa nko a Omekonyebo, Omekohwediem, Omekwagogo. Enyina yenka mom. Na Asante Akyem. Say there. Me na aya adomfe ehene kae no. Okira bakosem bebre. Bi kura so na me kura na me. Ndi say Asante Akyem. Ye bo ahemfo a ewo Ghana ha na Asante Manya. Say Asante Akyem yetimi edi mo ye. The Nina so can say, yet me a kind of abom. Now mpunto so aba. Now obia so and yet you my now yet two or here as Ose ebe odo no ayihwe ono ko ade o ehwe obia de ni yam enye no ojo pese me nkumenya ebi enana ede ayi kasa aka no ose Asante Akyem kan no dina afa na yebedi de o de mu di kan ya de no de dessert bi yesi mo fa nka mo ano afa ya kasa na yebe de yebe we se me pifufu abia na ma fufu ebu o bia na ya no bi kan number 2 ni say Nana Anati nkran ware e wa bakosem eye Asante Akyem bakosem na yesa o kan tie a mama ye tie mi yeso ye nya bia kan kire de nchirima sa okwa de ope e na wo kire se ye fa wo imbre o sa e je no akwa kakra that's why ekwan enemonti yan pese popo nsa na ho amaya ha mo bebre nsa okwa de open no ombe ya ma kama International conference ewa Accra na omu busa se democracy na omu sete ebehi ase ahenie ni ahensam ebehi amoma ne nchechire yenu bi ko gina amtana na praso nyima de okobi the argument is say ewa bible mu kra ase ahenie ukan kings ekosi na wiye ya ahensam di onyankopon chechire Israel no na hinsam na de na omu ni se ahinsam anasa ahinie ana na di mpon bibia mu ana wo here da bo judges any CS ni many nyina se on bebo ahemfo no na ama ahinie apeja
And the American Italy is a some dear or Bible. Obi Bia, you are with me as a some. Now, a democracy, no, I Ghana for a nature, say, and an idea in Nimdia, and I Bia Bano. Yes, I did. I am for your politics. Near me or Fanana, if you could. And I almost share constitution, more can't say, or not the because Supreme Court. Because one to me, Empire, I hear won't conquer Bibia. The Nana, the ever bedroom is a democracy, and I Bibiana Mahini Ecofo. And your doom last, I say, if it are Ahini. Nana, the woman is a Utia, yes, I am for your politics. Politics are there. Who call politics in Punto Abba? Nana no be sabi madaroma. And your mom, why you need not just I hear crown. So one fem Punto Ama Ukromua. Now, what problem? Anamiwa. Na se constitution actually obi be politician we feel na ye man common fund na won fe emwa na no ye ti ho ye hwese na ye nya common fund we ntime fe mo punto we kru betimi dia mo na no Jamaica ni tie wa nyina ne se enkampo bo na ye hia ma Asante Akyem the mimi wu ni se punto any politics who are with the political interest we as me hwe me party me won ma boa ma impuntu aba Asante Akyem nya no kure na mo yen sorry na yen check political institution e wo say me ya disassembly yen hu bebre enfie ngotwe asansu ni Asante Akyem ma yen impuntu because enipa no am wo disassembly nya obi epe ni interest apa ho nanano yada ahema awu Asante Akyem ase omo na omo de senka bo mu nyire efiri ase na nanano ahemfo ne yete ho enti na yenya ya fasida ma nana oman domi ehima se o kan ahema afo nyira bom emlanu adu se nanano ahemfo yese me ma no yese pedi an woni ke ngum ya no na nana Patriensahene say utu na de me kan say enka bo mu betimi ya bo etim esese yetimi nya ya de wan hwe ni ya na ekokodu menhia na okokase ye kan da bi na sa na tie esese ye nya hemfo ewo Asante Akyem nya ye nya ye council na ya hwe disassembly mpu ayi tutu mu ye ni nyina na ya hwe se ye beka ye ho bom na sam kura ba ye mfam sabi ye ntoa ye man ntra kono ni mfam ko otumfo nche ni ya kan ya se mu fiase tinala no de mo nyina mo ye nyina me de e manage ye nka ye hu na ye ni ye fiase na ye mpega hinie na nanom ye nna hi o Ahinie no kofo kofo mo se ye pega hinie mo bia hu se ahinie no by answer na political ni wo mo constitution ni democracy ni sani me ni nyina ide aba ti nanano ebe hia pa se enne de ye dikan Nana Patriensa Traditional Council wa kan himfu ani ayema ye nyina abomu no ya nhwa na ye form ye council of ahemfu ani ahema wa Asante Akyem de ya mplimpuntu na Asante Akyem ni nyina se obi ka je Asante Akyem nchichemu mu ada ensu aye no aye ba ko be enunu ana ye nyina no tie nyina ni fa ba na the message is anyamani nyina akokoye eyeyo ena yeyo akata bibi aso na nanu mo akansem ni bebre yanke ubu ni mpenya ahiriye no se de be ya Asante Akyem ye betum pon na ye kra behwe na Ghana me nyina ahemfuru nyina behwe na
asua ido bibia ase me mo bibia so afinhyia pa ada wasipa emre do se ye de pabo na chase de mpabo so be wie na nyagoba openyom pa opasda nyom ansana ye be bom pa na be tu nyom ba ko asda adam nyankopon ansana abom pa ye simple asida yedimo nyame bia mo amiento asida yedimo nyame asida yedimo nyame yedimo nyame yedimo nyame asida yedimo nyame yedimo nyame yedimo nyame yedimo nyame oh ai yedimo nyame yedimo nyame yedimo nyame oh ai yedimo nyame yedimo yedimo nyame pamuchoma isi interest na ye mompai asafuye wa nye nipa nyina na nya no saa wadaroma ye be hie mu asundwem wadaroma ye be ka nkabon ho asem ensem aye koso ha nyina etu nyina hye wonsa afutuo ampanyifo de ma nyina da wasese wo to adi ye bompa so be kan ho na ebetima diso na botati trinity a ehia no afeti se na atumpon kese etobia hye wonsa sika wo de hyemu oda wo mo kire Patriensahene na modern bona adwumpa wo de amano na hifo nyina be kan ase be kan no nyina ye nyina ye bom se da waste pa atefu they how a sign musuo apetuwo ade bon ade paguma enda etobia hye wonsa efi bia mo hye wonsa ahifo bia hye wonsa ahima nyina hye wonsa afeti se be hia no no bia ka se emponto ka sie aba wo mu kroso yeda wase bebre na yim se ye fia ye ko asumdwe mu na kan bia ho no bia adwuma nyeye efie bia ye bompa se ma obempom firi mu mra efie bia mu maskafo firi mu mra afi we die asafo enya frenko ye bompa se nya sound ma King Solomon eye sikani ne yo hibia King Solomon na ema sikantom sem akukuduru awde ma David de coin ema ne man sa akukuduru fama wo nyina nya awde ma Esther ohima no rade fama ema ohima afo nyina emrante ne maba wo ha nyina ye bompa se ma eni hiada e kan ho na afi se we hia no da sida na yi ama o Yesu Kristo di mutie afi chapa wo nyina amen na mo ko asumdue mu amen agrupo nsa medamase Thank you.